ye wo hono ma ne hu se pragya no pragya ne sa ope ne bi no ope na cross pragya no na yete wo no ye hu se bibi di kim se na pragya no se de wo ka se ene omu twika na no ma famity aka ho no se na akwa na wotene nchen no wo se ebra omu ba omu free atimatim junction efizien ho no ma e ba ye ni ma ye no sa driver ni no e drive chese drive na drive ye no an drive ye ofoso de hu yan se wo de ne nsa enti o chesi no na o chesi no na ono oba no na wo de ne nsa nifa we and wo de board driver ni no ne car na rehwe na chi ye pragya driver no ana mate no pragya driver ni na nyama chi na tinwu no pragya driver na wo twi pragya no onu mom ana mate no on se omu twi car na omutimi chia omo kakra sei eti driver no twi pragya na otimi da na ho ye ne ho bibia because all ba omutimi fa kwa ni fimfini eti bra omutwi na kwa no de ne nsa ehwe sa ope astrabi no ne ka na hwe achi kanyan ho na hwe ni nyina kanan wa papa no no fo eti ebra kwa no hu se pragya driver no aye sa ade no eno ono de ne ka no crosso no okroso no wiere no ka driver ne ni mate ne yedai yi afa ho no ma yedai o ma de adwane akọ na eno ena abrampa se da bi no akwa no ne ma waye no nkwase asem enti sanete de a obekọ eti na driver ni no ohunu se mate ni driver ni no presaro na driver ni suro ena abrampa hange akwa no na mkwa no se masa enti ade a wo ye ntie ye ade a wo ye ntie ye hono na akwa se da bi no onti ase na ma obi amfane nsa enka no na so obi nyene saka na ne papa eda ye what say MC ewo eye mamponten oboa oh sa na okan oboa o se ni papa eye MC ewo mamponten oboa enti se wa wunnim na adon saka no se ye kire wa ba bia obegina na se masa o pa ka kire me se papa ye MC ti no o se obi ade amana ko ene na wo nkone wofo ene ka mentime ho ase na ene yase kuma boache mo ne omom wo honi nyina no erohye akwai ene yase kuma enti egugu won ma ye ne akwa ne pre na se na posi ni bi twam na posi ni ye no hwedin ni akwa no se de ni sini ne extra gi no ho ana ye gira akwa no ti ye gira akwa na posi ni ba no wo se omfa ne nsa ene ode hang up e ba na akwa ne mfa ne nsa mu abu na wo she posi atade dabi o esi idini wow na ye kwa na agi yensam no fo mame ma posifo mbi ni mabaso sa posifo ni bi ni ye adwuma se wokọ eye ahodworan abato a MTT honom no posi ni bi gina honom a ofo se wo ye driver ni na waje so wo yi afa ho a anya de so betwe ama wo na ofo si adi na dia wo ye no nyame ni kwede se sa na ye nyuma posifo no ye wa santimemu Ghana memu a megiri se sa na ma no pragiafo ni adrafo ni niema bi a omo ye no eto betwa eni ofo enya seguma menteme ho ase kikiri etie ba sa na yeso ne ye no sa na akwa no wo hwa abra wo de sabo ade nim sa ne twa no eni emoja no mekra mata ade a na hye no emoja ne nyina egu atade ni mu eni enya seguma eni we free ha no o ma be join no na de ye kra mu se pragya driver ni no ono na damfo se ni nuo efiri ba bi ba ya onti ase se adentina wo twi car no na what they say wo twi car na ono no pese yete ni nua na se ni nua na ya de kwa na nya eni kwa se yes centrofo ebe dem se what bi da se centro ye ka se obi ye centronia ene sei pragya driver adin sem hunu aye niema ense emfata ye kokan wo free ba bi ba ya se wo twi pragya no e o mamponti kwai so tafo kwai so se sa mo de obi kama asem ofoso na de ba kwa ye se even se wo free yanim hanom e kotafo 4 months na se wo dura timatim junction e kwa no mo cham yenu na de ba kwa dura bia na yenu aposifo ni bi won ma omu hu anu ma yomani nti yamba yomani no bo hu no na wono no ono afa wo kwan na chese wono opeso de pragya ne bra be hia okra no yedai na no da so hwe ya ye kofie pragya driver ni enam pe konfinfino opo so hwe me drive mi lo no onso sefa enam jaka ni so na masa oboa me ma onko da enu anya se kuma ni kikiri ena akwira afide akwara be pa ma chaw se wo kire me eti wei no de asma ye kan no ye kosi ye nyana se ofosuo abrantie na otwi pragya no nyankopon da woro ma posi ni na wo twam no ebra ode handcuff ne ba ye na
ye kan ya na afede o che ne wato no de hankofo no gu ne nsa ene ye twe ne dese ene eye ehwa aposifo ensem tie koye no aposifo no hu se abrantie na de a oyeye no wadi anyamra nsem enti sanete de a omema mra aye adwuma ti se ya me no kasa de ofo ye wieye no me kohosa kobusae de omo kanyina se abrantie no no be set example ade akere eye mamponten ene tafo ne patemu omo mutwi pragya omo de mra ne hye omo nsem no emra ne bedi no enti enyam tie se nyame adoma omo se adwada omo ebe process asem no ade akokot na abrantie no wakakoyi ne ho ano e wokot na se otwi pragya na se driver ni kura no wan drive yempo a eye mra se ubetim de wonsa boka mu no wase ka no a ene okoduru court ho no ma na emra no ene na akwakodi Pragya ni musa se ho mra yesai se kura metima ka se most of them ma ye dwa kura che omo yusu ka oye omo ye dwa che omo yusu ka Pragya ba foforo no na omo no ma bi omo ye bia even omo price kura no na ye ba se no omo ankasa de tumi ahye omo nsam de omo pe na omo ye because ye fo ade eku Ghana fo no so obi de bibi ba na sa de na na so obi oye aduane yaw so oye aduane na sa aduane na fe ye to adru ba bia na oye dwe obekọ no de ama ne nkola ejuko na busa afezo na mo boss wai ezo oso ofie se enti obekọ mu no ye wonnuane bi okromu wa me pese mebodi first the way na sitie no enne nipa bebia gya hoko because we gya adwuma na bossa be ne nkola so Pragya asidai ana Pragya konya mate mesaje o mangu bi pen ahayai uboso oto no opai mamponten no ultimate driver ne nchen yeti kwei mu na nanu nkrofo bi sojafo bi display nkrofo bi sa Pragya fo bi omo mo nam fifi no sa times na sojafo ni hu omo a omo fa ncha omo kura ubeka se Pragya fo ne yaka che omo se omu di line so omu be wu ana se udi line so se onye chief driver ana uni Pragya twi na de ha dwe ne se de wotimu no so kura no de ono no boka driver ni na edi nsamfo no de wotimu kwa nkosi obi a na ono kwa supporto driver ni no eti amede bia makase mu ache o mesisa wo kone se obi awu ati asem mu ye nya asem bia na ese otini suo nya wuo bia na obi wo atini suo e yo no nkasa gimi ana ama na wu oba kam oba Pragya bibia mu no ade driver ni ye wa wudra fo mo ka no na omo tika ni mu no e di watam aso asem kosi a na ono de mo fa akwaje Ghana de wa ha no awse kokosa chichire mu no ade anipa na ye nye enso ni nwonko Pragya be gina ho wonte ase sa nkrofo no so nkrofo bi a omo se wo ka yawo omo ni omo ye mo boche wo bia a chopa na se bi mi free yi ba se fie ba me ye do treatment mi janjo me rese odi be twi mi ka no ana mi gina pe na mi ko tu dikin no so de mrashon sem de amsum de mna be shom hwe obi enu an ko peso de mrashon sem wo wiaso but e du mre bi ansem fo yi ana se bo man fidi bon yaw afede akwai nkotodwe kokraw e ba sa no na sante de anasa Ghana de wo mo janya o facho me na tira manfo twam ena we anu ofro o mo no we anu ofro mo no eza ko wie se de na woka punkotodwe e pa che wo but ono so yes ano won se wanya ne nwa bi e ma ne be support no ye wade bi se mfa mena nhye ensam o na ye ka obi a obokeres pa e di nsamfo e bi mu di nsamfo pa e Pragya fo ubeke se mese yawo omu di la so a ese omu bewu na no nya fidie so na becha so ka che se waye ke wo police ni dan so mecha o minua waye ke honum mese baby ya mani pa fa no wo na se se aye Pragya fo kwan ani abobo ya hwe school so wo ho ni nkura o mapon na ya na nkura na o mu se sika nkura na o masam ye mbobo mese akada ko yawo yetia ubati asem moje be hwegu waye ke wono sai kwan na kosi amakomra na bato waye ke road no o furo kra bo de ye bi na o mu sane ba no yaw itize obedu waye ke wono em se atichafo na asem panifo na ye ayibi ade ko ay tie ko ba ibi ana ma hye ne concrete
ɛna ɔmo de aboa painting white ɛna ɔmo de atoto ɔmo anim hɔ because edu mɛbi na sɛ wayɛ kekaas no ɛba kora na wɔhwɛ accident besi bata polisifoɔ hwɛ kuromiafoɔ mpanimfoɔ hwɛ mmara bɛn na ɛwɔ ho moto yɛ etwi yaw sɛ wɔyɛ kɔba deɛ yɛka ne nyinaa afra moto mi nim sɛ moto nwinwin ketewa yi nipa mmiɛnsa na ɔmo te so ne sɛ bɛ ɔmo nhyɛ helmet ɛso kaa duru hɔ pɛ hey yɛ start bɛ gyina ahwɛ n'anim yɛ hwɛ n'anim sɛ wɔyɛ ewu a park wɛ na ɔno saa moto n'atwam eduru nneɛma bi wɔ hɔnom a enwuan ma polisifoɔ bi di dwuma na mmara no nti na eduru mɛ bi a polisi ni kɔkye obi otimi yɛ ayɛsɛm sɛ anaasɛ ne wɔkasa ne bo so because mmara bi yɛgya obi nso so mmara no di no ti dan bɛtɛ ha kan mɛ sɛ wɔayɛ kɔ no saa na ɛteɛ kurom ha aha na mɛ wɔ nti na mɛ kasa nkran de minim na mɛ yɛ so sɛ ne nyinaa nso yɛ saa but yaw wokɔ nkran discipline wɔkyɛn kumase wodɔ asɛm a mɛ kan wɔ biara wɔte mase biara no yɛ wɔte ɔkɔ nkran taaba no hwɛ nkran mɛ sɛ discipline wɔ nkran kyɛn ha adenti sɛ wɔ aban te hɔ ɔhɔ na aban te ɔhɔ na ghanafoɔ mpanimfoɔ nyinaa nnɛ obi asi dan wɔ akora na wɔnsi nkran dan a ne kyɛ sɛ ɔnyɛ popular nti nkran discipline hɔ polisi ni gyina hɔ sɛ kaa sɔ red ayi traffic asɔ red ne watwam woboa akra discipline hɔ but yɛ kumase adeɛ yɛbɛnya nana bi yɛbɛnya shake bi ama na hyɛ ataadeɛ akɔ police station akɔka bia ne sɛ ɔse ne papa yɛ ho ahwan mc ɔnte da o because adeɛ no wɔ ha etu wɔde ka na wo papa yɛ mc a wo papa ka kyerɛ sɛ sɛbi mpɛdɛ fa nsa kɔbɔ obi ahwɛ mu ɛpan no mc no na ɔno tɔ kaa ne ma nipa no edu nneɛma bi wɔ ha yaw edu tam yɛbɛsrɛ ghanafoɔ mpanimfoɔ pragya ne yɛnsɛe wɔ bi adwuma ne mmom ma mɛhyɛ se mmra ho yɛaka saa asɛm aka pragya di nipa wu pragya sɛe nipa pragya nya accident nano asafo aberanteɛ bi a sɛbe mpiraduasa wɔyɛ ne papers na papers ni nya go through ɛna ɔyɛ sɛ na ɔbɛbɔ ho mmɔden na wayɛ adwuma kakra de aboa ne maame ɛna ɔkɔhyɛ nsu obi nsu adwuma ma ɔyɛ yaw ti kaa na ɔmɔde nsuo ne kɔ supply ne ada na ɔmo kaa ne sɛe ɛna ɔmo kɔ fa abobo yɛ ayi bi ɛna ɔmɔde twi nsuo no wonim sɛ abobo yɛ na kokum boy no oh da wo wi yɛ na nso na ne papers ne bibia go through oh wo wu hye fridge mu sesi ai krata naba me na me ka kyerɛ wo yaw ade a me se mogye ehwie gu no sɛ mpanifo de mmara bi ba ho paa kɛs ebesusu ewuo de wɔ hɔ de na nka noma bi besusu ezi akuro mu ati he obi betuma so mu akum kwa ya sa kakasa bi efunu di fo uwie kura na do wo ho kura na obedi adanse no nyame ampata kura kura obefa ho adam apolisifoɔ nya ya nso a ne asa de abetu dwan nkrofo bi yɛ pɛwɔ mo nti wo a obɛboa me ahum no yɛ bɛma wo sei na kroko da dwo ho na bɛba enti yɛsɛ nhyehyɛeɛ no ɛyɛ pɛpɛɛpɛ ya polisifoɔ no bi ɛne ya sogyafoɔ bi yɛ tuo ne ade agugu yɛn nkɔko ntɔkwa bi egu hɔ na ehura ade ne yɛntumi fa saa noma ne nya adwuma me se na ano kwan yi so na me frɛ bepɔ so na ɛba pragya wura ne me se ɔmo nya dwane firi pragya nim ne kekekekekeke asogyafoɔ kuta saa ɔmo ayiri bi kɔbɔkɔ yi bi adan SOMPA FM ne wie sɛ ya na so ɔmo kɔ wie a ne agya ne sram ne ke firi tafo ana I swam runabout eba nke kwan we so no na nka sojafo esa bi ɔmo guoi ɔmo wɔ barasi na nka ɔmo patrol saa na mmara na aye steady no obi ehu ne standard ɛna mfa ne yɛwɔ ɛnu nti na Ghana ha nti na yɛ de dash bi besi wa na obi firi ne fie no de ne bank nya ba begum ne aka anu atum tie fie no ebe dokoro yɛn nya na anu ya sɛbe mpɛdwasa obi no musu ane yɛsesa sesa ya maame bi wɔ ɛbrɔ no so wokɔ a na medan mehwɛ saa nam sɛ iti sɛ nyɛ saa de we ne ba yɛ ntike fi we nyina ke gugatam ɛyɛ asɛm o yɛni mmara biara kyekyere obi a tidi obi apɛ na obi ayɛ ɛwɔ yɛ asantema mu a ya na no mekɔfa
your friend say o kwa your friend say wo dey ko ayi ashta o be kosi adum no o Dr. Mensa ho no baby opem so ko adum a ya na ofa no yawo ekwaya ye se ka na emfa so no ye do high market center because ye to aba MPP ba ye to aba NDC ba ye to aba obi aso pese fi akonwa no tran so che enti ekwan na de ho no ye se ka fa so no ye de normal se ho nenso nye wo mo a ye wo kasa bi wo Ghana se affordable apata na ye si no ye se affordable ya me no mi onu ya ma me no omu nya sika edan enkogi bi kromo sika fo asan akogi ni nyina ma me no won tena fie nti oba na se ho no wo de ase ho etu be ka no se ento aba omo so na to aba bola ho no ya me si edu mre bi na opem so okọ adumu a enna hu se yes se kwa no eye kama papa because atam no ya ka wo mu nyina emu suye opem so okọ ba ya pay ya saka na me se ya soja fo ne police fo aban wote so no wabakọ ne de wote so o mo ye den ekwa ne ye madwadifo wo ko kan se ya obi tifie se wo twaye nanso ye wo ha ne ye te se ka atwie fa ye maame ne mu bi so am ye ko sie wo mo na no asa ha ya asa na free mo side wo SOMPA ye maame atwemu no mu ho ye maame bi etwi fa no so ma 7 PRAGYA Natalia sheni nyina tete ka no ka ne kunu ayam no twi fa no so wo ka ne se obi to obedi watam nanso anto nti ye te kromo ne ye hu se PRAGYA yi etwi fa nkrofo so esa manfo ka omuwia no ma pacho but omo de wo bo omo karese hey ebi na tete ye te ya Sujuliam se wo ko ni krom potoso de me sa na ete no wo doji o no tom ene yi no na ka hwe o wu ya pe na ho na ye se ko ye ho yi enti sa no mo be ko so sa ye nto aba na be ko so sa because of 8 years now person utwa enti on the President Mandela de on do ko kakra bi e wo jaye no won de onim nyansa ho ti sa no mo we ko so Ghana ye nto aba no ekwan ya ye mesi ya odu mre bi a me de bi na do ohun so pem so ko aduma ko na mane ne na mamra na o awurade nyankopɔ ya kwan na efe keke sa kwan no okay enso ya je nenso nye wo mo ese affordable esikafu ya san akɔgye obi wadum store sa pata ye yesi wa san akɔgye miensam a wo be kɔ ya che yesi wei panimu bi dia wei sikani bi dia onko hin etigana ne de wu ne de ebeku ya sa PRAGYA yi ani akɔfa aba me se eboa na anu ya nya mpanifo de o monto anu sisi mu se ye ma PRAGYA nkokrom anya adwuma aye adwuma enkwadum edi entidie benti na mpanifo hra enti menka enti menya adwuma na PRAGYA yi enam ke kwanfinfin sa obone keresen so a na ne buafu bo se ni nwan so aba na obe support no nyame ampata uni o sewa no na lungu because wo ka no enti mi mfa ba bi sa na je se wa sell life ani etikure mu ti meshes bi ani ho ye be kra de na ba na no man kasa afa ni ye hye no bebrebe okwa yi wa afa ni ye ba egua yi so aye hye enti wanya de be ye ni en ka se ye se obi emom omuma meshes emra Ghana ye problem no emra no ho mesi ye de kuntunkuni akata so ye mamra ni mi open se wo eni kwa so fa delay so yaw me de masamba wie no emra bi achaka ka me kota male na me wo fa bi soja adwuma ho na me ko me ma me soma me wa chapa kakra na udru tamale on na traffic chia na me hu bi da basic moto ni nyina basic gina ene na asesan dia minim sa na ko me see se traffic is already a basic gina ana de na ehu traffic actually red not PRAGYA atwam na nipa so tim onka o no tim ete kana na mo de da na mo je hwiegu wa wujira nchen na wo ba kwakoso ni mu se edi enti police ni betuma kwakocho obi ni edi police natam ena ye pentam ena wa chene na
sese saa na yɛte kokoro mu ɛna afutu na yɛyi mogya ehwie gu saa nsamfo saa na yɛdi ne kuro yi yɛbɛsrɛ ade na ɛkɔ so yɛaka ɛnyɛ kwan wɔ so nko akwankwa bebree wɔ hɔ a mese pragyafoɔ no sɛ wodi mfin wani wodi line so a yɛbu sɛ wonim kai woni pragya twi o ha ɔmo sɛ wade anso na ɛdɛn ɔmo bu nkotodwe pa akyɛw